Yada munya na asese da ne da mo kan ho ne de nanano mo nsem ede ebremo otwede mpo Nyankopon yatwa mboso yum ne de toso edu ennan kopem ne du enwotwe so no na nakona du yi adomoto so emiyensa na kwantu tenten no obesha ase afi kwasiada aka kopem yawada na ne maame asabi obedi na ade na afia kobi se wampem awotoso emienu obedi na ade no amane akwanso no sabi wotu punum de ne safo koye no yeye ho amane e ma afi nso so ne doti yie no na nye agrokra ne nyina ya asante amane ne amamre nko a e na yeda na de sabi se yie kesese esia yekoko empani na so ne yakwakwa akose won edensa e na afi nso so ne de kose won ehun ne ema nyina na e ka ho bie e ma na afia kobi se wampema sebe ne doti yie no eye krabehwe no eno ene ye kwakwakohwe na afia ko bi se wampem obepombo so me ne de to so du ena wo kra koye ne na wo twoso pepepe eye obepombo so me ne de to so edu ensia ena won tenase enum ne sika sakopem ne de to so edu enkono asante amane ani mu ne emanyina no na afia ko bi se wampem ne doti yie no ehu ni nyina eno ntimo mi enkohwe Yunsuya di infrimu ni ehu se de besi akra ye ho ne yesiesie ho afa ansa na nakona du ya domoto so emiensa ne doti ye nu so eduru so midin ede maame Fozia Koko adiachi eseni adiachi eni ayemja achi eni areho achi eni abenedie krobi asante kotoko hima na efie ko bi se wampem asante ma botentima yede ne saye homrane onu okro no ene de yate atenka bone kotoko hima tunu prum de ne safu akro eni je adani areho ne afim pinu ni dunsia obubu obosome de tosudu na ndadwada asante mane gana mayanti asempo ohine banana kwadwa afodo asampo ohine one ne yire wadishie ne bragwa ne mrane ne yabakani awuro yamu na fie ko bi se wampem otosumienu ye didi ayadano ye benma ayadano na yima tie suchini ye ne ya ne beshie ye didi ayadano ye benma ayadano na yima tie suchini ye ne ya ne beshie nane wade bia nyanyo ye nane na fie ko bi se wampme asante hime so wade bia nyanyo nane wade bia nyanyo ye nane wade jipre ko de saso nane otoko hime so wade bia nyanyo Benedio aye damn not my body body kunya ye titi akunya nessa wampim ni ahime ye free titi o neje osa benedio aye na fie ko bi sampim osa benedio aye damn not my body kunya ye titi akunya nessa wampim ni ahime ye free titi o neje osa benedio aye Afie ko bi sampim osa benedio aye damn not my body kunya ye titi akunya nasa wampim na himye free titi o neje osa benedio aye afie ko bi sampim osa benedio aye damn not my body kunya ye titi akunya nasa wampim na himye free titi o neje himye free titi o Afie ko bi sampim himye free titi o neje himye free titi o afie ko bi sampim himye free titi o neje himye free titi o afie ko bi sampim
titio. Damn Lord, my body, body, akunya ye titi akunya. Nessa wapene ye may free titio. Naje wasabene dio aye. Nafia ko be something wasabene dio aye. Damn Lord, my body, body, akunya ye titi akunya. Nessa wapene ye may free titio. Naje ye may free titio. Nafia ko be something ye may free titio. Naje ye may free titio. Nafia ko be something ye may free titio. Naje ye may free titio. Nafia ko be something ye may free titio. Naje ye may free titio. Nafia ko be something ye may free titio. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Nafia ko be say one pimpo de jare. Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Nafia ko be say one pimpo de jailo. Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Nafia ko be say one pimpo de jailo. Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Nafia ko be say one pimpo de jailo. Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Otumfo o se tutu mame kode jano Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Nafia ko be say one pimpo de jailo. Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Naneje bibi nembe ni kode jano Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Nafia ko be say one pimpo de jailo. Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Wanye machi ami nembe ni kode jano Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Nafia ko be say one pimpo de jailo. Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Yase yema nembe ni kode jano Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Nafia ko be say one pimpo de jailo. Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Oyiri Japan e masi kode jano Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Nafia ko be say one pimpo de jailo. Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Nana kani nene ni kode jano Yawramanyo. Asante mama homres asante ma yetiare womo. Nafia ko be say one pimpo de jailo. Yawramanyo. Good morning, Your Excellency, the President of the Republic of Ghana, and distinguished guests and the media. On behalf of His Excellency the President, I wish to welcome you to the presidency. Wampani, utumfu said, Yaba, Yinikai Empa in Chia. So, And then, Shapa, Emma, I don't do one more big H. Excellency, I like you. so, No one can for, and I've been so abandoned for you. If I share no, I don't do any said. Now, what you send it? And yet, assuming a debt of you. so, Na him matching I had you done. And then I wrote here, if you know, not to pay. so, Ya managed to pay more, but damn pay, you are done. A brother, I 17, over damn pay. so, Brother, 18, so over damn pay. Now, young water, I 19. And what non if you are non cono. Now, for I am money, I'm a Edna Apple. so, The lay reason maybe not the for being so, and not to pa and sana just for Abakufa, Noja, remind Ebony. so, so, I do to post my own a money upon so. By ya, Igina Gonesa, Pentin, son. I Marco, one Marco in Sian. so, And I Igina so, Yava Besso. so, The buyer, Gunman Penny.
tu vote ya oh so that so I say we pay for ba say we can go mu no pa so tu vote so that was when we are so rather than never come as you send me a Aseda kɛseɛ ɛde ma ɛkɔ so yɛ kɔka kiri a tunbɔ sɛ baayɛ agye fɛ so paa nso so bɔ ahyɛ sɛ nyamboa wada no na yɛ wada ni ikanta squares ɔhene banana kwadwa afodo asampa ɔhene ɔne ne yere wɔde hyɛ ne bragwa ne mrane ne yɛ abakani ahoro yɛ mo na afie kɔ bi sɛ wampem ɔtɔso mmienu yɛdidi ayɛda no yɛbɛnom ayɛda no na yima tua sukyini yɛ na wia na bɛhyeɛ yɛdidi ayɛda no yɛbɛnom ayɛda no na yima tua sukyini yɛ na wia na bɛhyeɛ nane wada bia nyane oye nane na fie ko bi sɛ wampene asante yime so wada bia nyane nane wada bia nyane oye nane ɔde hyepɛ kɔ de nsa so nane ɔtɔkɔ yime so wada bia nyane Neje wasabe nedio aye, nefie ko bi sanfin wasabe nedio aye. Damn Lord ma body body kunya ye titi akunya. Nesa wampin ya hime ye free titi o. Neje wasabe nedio aye, nefie ko bi sanfin wasabe nedio aye. Damn Lord ma body kunya ye titi akunya. Nesa wampin ya hime ye free titi o. Neje wasabe nedio aye, nefie ko bi sanfin wasabe nedio aye. Damn Lord ma body kunya ye titi akunya. Nesa wampin ya hime ye free titi o. Neje wasabe nedio aye, nefie ko bi sanfin wasabe nedio aye. Damn Lord ma body kunya ye titi akunya. Nesa wampin ya hime ye free titi o. Neje hime ye free titi o. Nefie ko bi sanfin hime ye free titi o. Neje hime ye free titi o. Nefie ko bi sanfin hime ye free titi o. Neje hime ye free titi o. Nefie ko bi sanfin hime ye free titi o. Neje hime ye free titi o. Nefie ko bi sanfin hime ye free titi o. Damn Lord ma body kunya ye titi akunya. Nesa wampin hime ye free titi o. Neje wasabe nedio aye, nefie ko bi sanfin wasabe nedio aye. Damn Lord ma body kunya ye titi akunya. Nesa wampin hime ye free titi o. Neje hime ye free titi o. Nefie ko bi sanfin hime ye free titi o. Neje hime ye free titi o. Nefie ko bi sanfin hime ye free titi o. Neje hime ye free titi o. Nefie ko bi sanfin hime ye free titi o. Neje hime ye free titi o. Nefie ko bi sanfin hime ye free titi o.
Pata coach the quality power. Or sell to one that is on your time and say, I see. But what is your soul? You tell me to the pool, meeting members, meeting at the Chiasu, or prefer my one now come to Banana Plazo. Or come to grow your damn myself home. Or see myself comedian no say. What? Wait! Okay! I got you! What are you? What are you? I tell my father now. A town of Florida. I'm a young public who don't want to see. Gentlemen with a vote to what can put your head to one. Which is very much one. Why the next country put him a photo? What is the game? Why the near country put him a photo? Come from one. As we get to the catch and the catcher. And about yourself, man, said when you have it. What a champion. Who could who could be a diamond? What's that? What's it? What's that? What's that? What's that? What's the what's that? Me? What's that? What's one to my baby? What's not the new? Just say to us, my bad now in the baby. What's what of man so? Manson was said to agree. Was said to do the sat, and I saw it in the night, and now bar, and I said kind, and the boy say. Nemoja bayini baba sayi ene sutrasi sayi sutrasi mamoja mu osetu ya saya za kumoja trada kuko no ya meya osetu na mapiku sini bangu mu bal ahun bo no mo ni bo ni bo bi osetu una tu bi ponto bi boso echa sa demai una ma de ga boso be wusu atu mo babuga osetu oje okufu obeba mu a o peke de le gbamgbam o se tu ni prepare mi ya do woni anyi mu hene woni wo biri konko anachi a wo de pan ye benu abe wo bia bo de ene ada na wo twa no wa ta de no yonko no wona akonko de ne woni pa bi okonko no ansa na wo ja chire santeman wo se tu woni tete wo ankoma da me ti ankoma wona wo tuma konko aye ko wo hwem ji ni sam da wo what say in a shazia? Then can they be away? Then so since I want if you feel me. Now some word is not what you said. Now so what you said to me, then you put them in and Tankas and Judge. And as I'm the quality as I'm that's about some so young Geneva. What says the moon to that and you are more good. Number of your family now to a proper better German shop. I discuss the company for women. I talk now. Was Sumaqua. When what you put there to do this, I'm so soon to Pamoso about it and as soon as it's when it's a dream, I would say that Santamana was a black photo and the two when we demand some children. I must have the one. They are black for your Kumipa and then show getting my pension. So you're going to go away what I myself home. I said for my Indian was there to a black for my Panjabo. I do the good. It's a chance amount for Blakumama, Cantam. And some more way, what job I never know. I'll write it for and one black for or come from. Yeah.
I lie. I say how they lie. That's the one in my beer.
Hello. Sabre, we say in Hello. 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 Yeah. So Sabre Nana for Su Diabo Akoto Peche Mine in Echo Juba be Nabana Fe Nana Pechi number 1 Hima and also Okro Akoto Tiobada Mine also and a Sabre Orban. Nana anoche Frempo Abeblo Agona Maini Wow Obri comfort never Obri comfort never Nana see me and a Sabre PI. Mahima Nana Atajua Jewa Kodie Afe Nana Amposa Blaso Domiabra Mahima
Ochabenya so
share the try and share. Also, so say. And also, yeah, only because it comes in so and it goes on. Nana Imamo, you are for cooking so. Any cocoa food? Hello? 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 1, 2, hello? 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 1, 2, hello? Hello? 1, 2, hello? Nana, can I say, Aima, Sasso, and Nana, by so and never. Nana Cocoima, the actually. Ape Rara Ima Nana Arewa Rara Ima Nana Arewa
Ana Raura Jase Hima Raura Ewo Twani Aye Water Ready. Honorable Richard Anani are all going to pay homage to His Royal Majesty Otunfuo Osei Tutu the Second. Of course, the Ambassador of South Korea and the world. I like you for being here.
Ghana Health Service on a penny anodano. Oh, yeah. Nana J. Sikapa Yabadase. Na Dr. Osei Kwame Despite. National House of Chiefs, Chogbe Afebi, President of the Asokli State, the Agbogbo-Mefia. Ghana Police Service. Abidi Adami Kanso, Regional Commander, CMD Kofi Kwache, Able Lieutenant, QIC. Captain, head of the nation's captain. Enjoy us. Oh,
Kofi akopra autosumielu na dia so abahine ono so ayakrado akada na batwahine sayine adu womani na womo ayakrado se no masi aye no akomielu anta na yedwa na I would like to announce the presence of His Excellency the President of the Republic of Ghana, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Ode abaha na chese ani esoyi. Mr. Boris B. Onoso wakaho. Otututuma siroko kwanso. Ede wamama eye nana yako na oneno ari the same. Please, let's clear the place. Please. Distinguished ladies and gentlemen, and it's time to shake hands with Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the Chief Executive Officer of Angel Group of Companies, Dr. Kweku Oten, aka Nana Addo Gohine, here.
enti wotu ani ɛwɛ dwom a ɔbɛbra kwa nso no ɛbra ɔyɛma akɔ akura no otumfoɔ ɛkɔsi ɔmampani yɛtwitwaeɛ no yɛde kakra akɔsi ɔmampani ahodoɔ a yɛde ɛma nana adodankɔ akufo ato ɔmampani apa na ɛyɛ kukuo man yene nso so ɛwɔ ha ɛyɛ akyamene ɛto nsa ɛfrɛ no ɛde saa bere ɛyɛ otumfoɔ akyamene ɛyɛ nana poku hyiase ɛna ɛbɔ amanneɛ ɔne otumfoɔ kyamene baafoɔ katakrenkyi ɛne akyamefoɔ ɛma nana akufo-addo akɔaba otumfoɔ ɛma ɔmampani akɔaba ɛda no ase sɛ ato otumfoɔ na otumfoɔ nkwada sɛbe wanya ne dwantire awia agodie na mmom ɛkɔyɛ ntete boaboa yɛn nyinaa yɛasɔ bie na ɔmampani anansisiade na sɛ akɔnnuasa soɔ adwuma ahodoɔ a wɔyɛ nyinaa akyi no ɔmampani agya ne brɛ na baba abɛso asanteman kukuo man yene afei ɛyɛ kumawu man yene bɛma safo twerebo a kodua twerebo a na kwakwa na ama krɔma nyɛ kɛseɛ ɔno nso kɔma ɔmampani akwa na ɛdeɛ na ɛfɛ sɛ yi woyɛ sɛ kane UN Secretary General ati ɔmampani nifa na ne papa kane mampani gye kufoɔ gentle cat aso ti ne bonkum na wɔn mu mmiɛnsa te hɔ a na atwi adwene kɔsi agya wɔba ɛne sunsun kronkron so ɔmawu ma Obodobewu awofo bi a ɔda ahwenneɛ mu awɔfo ba a yɛwo no yɛde ne sie abayifoɔ sabre otumfoɔ kyame ne akyame ɛka ho no de otumfoɔ ama no bɔ ɛwɔ fie nyina ɛbɔ ɔmampani ɛhyehyɛ a wɔfiri nnɛ kɔpem sɛ yɛbɛwie Ghana mampani His Excellency MP4 no yɛ honorable animonyamfoɔ tena ɛmɔde si wɔ n'asene nyampo eti yɛsra ahwene ho bi adeɛ de bɔdɔm no atoto baako na ɛno no yɛhunu pɛ yɛse bɔdɔbɛwu a ɛda ahwene dodoɔ mu ahweneɛ fɛfa ɛda ahwene papa mu Let me send I said go to me. Yes. Yam fasida Emma committee for the dwumadie ɛhyɛ wɔn nsa na wɔtoto yɛ bra nana amama yene atua wɔn ano meka nana agyenim boaten a ɔno aso ɛyɛ managing director Produce Buying Company PBC Penny edi amane ewie naso anam si eye dotiye no Ọmọpẹni amane sabe ensapan Otumfo achiame eni de kwan so yesre ye ready de akasa echira highway ya yechira makana mampanyini
Abusuafoɔ ɛne akwanhyia wɔ ne hɔ ɛnhyia ntɔ ɛwia mmɔ ɛna ɔbaa panyini anaasɛ aberewatia kɔ akura ewiase afa no nyinaa ɛma agu apem a sante ne mu ada mo soronko Ghana mampanyini His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔsi ewie ɔbɔyɛ n'ani abere paa kyerɛ sɛ asɛm to no a anaka akonnwa kɛse a wakɔfrɛ yi yɛkɔbisa mpanyisɛm a na ka aberewatia no wɔba ne nan so na ko wɔba bɛbisa no mpanyisɛm no aseɛ wɔso wɔba awie yi a wɔkuta ne maaduku ɛne dɛsɛ no aduasa ɛnanom ayɛmafoɔ ahenema ne ahene nananom nananom de hyɛ Ghana mampanyini so monyɛ na da yɛ woada wɔde ahemma aberewatia ɛberɛ a mogya ne kɔyɛ ma no no wɔsesabe yɛwura wɔtomfoɔ wɔne asɛm kɛseɛ te sɛ ato no kumase abɔnkyerɛ kɛseɛ soɔ ne suo no so Ghana mampanyini so wɔbaayɛ wɔkuta ne maa no kusoronko a wɔde berɛ yɛwura wɔtomfoɔ a ɛnɛ wɔte ne so kɛseɛ wɔsi wɔwie wɔi no afei na wɔsesa na aberewatia wɔ wɔkuta ne werɛ ntoma ne gya bɔhyɛn ne fufutam ne kanta sika foforɔ ɛno akyerɛ no wɔsi wɔkuta bɔnwɛ nsadua so ɛnyini ntoma ɛna hyɛ soɔ no wɔsi wɔde nkɔboa bɛhyia na ɛnwoma akyerɛ sɛ ne n'akyerɛ abɔsia na yene ma wɔsi akokɔ ne abankɔ a deɛ ɛbɛyɛ me a na ayɛ me na ɛyɛma no kɔ a wɔde bɛkɔ no ne patia akodeɛ kɔɔdu paa wɔsi akɔhwera wɔsi mekɔɔyɛ na n'ayɛma nhyira ɛna ɛnɛ mete Ghana abɛmedwa kɛseɛ soa yi ɛna kɔa no no wɔsi wɔde ne sika foforɔ wɔde ne sa n'ayɛma ɛne bɔɔdu kufitaa na no wɔsi wɔkuta ne kɔɔ mu adeɛ ɛyɛ ne hyɛ ntiadeɛ ɛno nso so na ɛda soɔ no wɔsi sabe ɔtomfoɔ akyerɛ me wɔde mama berɛ wɔnsɛe amaneɛ wɔkuta ne nanom nsa pɛto nsia ɛne so krakye wɔsi wɔkuta ne hwerɛ a wɔde yɛ ahyɛnsodeɛ ɛde ato n'aberewatia no soɔ ne Mrs. Excellency Mrs. Rebecca Addo Dankwa Akufo-Addo Ghana First Lady wɔn nso so wi ɛna ka wɔn no ɔtomfoɔ akyerɛ me madama yɛ bɛgyina ha Ghana mampanyini His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔne ne message sɛdeɛ wɔn no sie no no ɛda mo ase ɔtomfoɔ akyerɛ me
fam. Edi ẹ̀dá yẹ 16 ọ̀tún 17. Ọ̀tún ọmọ akọ̀pọ̀ ìgbọ̀dá ìyàwó àdá. Nana kọ́ ni kẹ́kẹ́ lẹ́nà yẹn jí nana kọ́ ẹ̀kú. Yeah.
just over there. I mean, if I'm smart, Oyoko Chidom Jase Ankobia Myre Koso Nanan Machami Sunu Munachacha Sano Kotrasle Beko Intiasma Ba Ekono Asep Bema Safo Chiwa Kobia Kumaru So Nasabi Bema Safo Chiwa Kobia Ono mame enenam Bana se wakonsa Oru maima Omo ena padaru makombe Kuna mopia
Otumfo say to chia baby, Yamada Rifa. Or something not to Papaso, Yamada Rifa. Otumfo Bushi a penny, Yamada Rifa. And a penny neck where do Yamada Rifa. Adishia man in Bema, Yamada Rifa. Mahina for Doma, Yamada Rifa. Damifa, dear, Yamada, Santina, Namiko Yao. Continua, come say, Yamada Rifa. Baronia Bontem, Yamada Mifa. Any funny I don't tell Yamada Mifa. Been coming for you, Yamada Mifa. Yamada Mifa. Damifa, dear, Yamada, Asante Maggie, never, Yamiko Yao. She don't need just say Yamada Mifa. Uncle Diane Mary, Yamada Mifa. Asante Mancoso, Yamada Mifa. Otumfo achiame Yamada Mifa. Otumse fo ne nkonson Yamada Mifa. Yamada Mifa. Damifa dear Yamada. Asante Maggie never, Yaminko Yao.